yo ɛɛ uh, gana fɔ ma rabbi maa mo bɔ fɔ ɔse there's no genu pastor in gana ɔmo nyinaa yɛ business pastor. sika etí na ɔmo sɔré abrǝnpá ìbɔbɔ tɔ n'ontenwa yẹ bɛ t'owó o sika efiru o ɛdunmɔ asɔfofo ayi ɛnesɛ ɔyɛ <laughs> sɔfɔ ɔyɛ difɔ n'awo nya nípàtutu ɔbɛ wọn asɔfofo ma wo business ɛɛ eh, guru wò sikasɛmú n'ɛɛkɔsɔ kò huni sɛ sika yɛ dɛm asɔfo piɛ nù ɔmò di sika nìkɔ ɛkɔ ma nyàmé sika nìkoro pɔò nsɛmú k'ɔmò kyé trɛ nà ɔmò sɔfo nìfa no, waayi n'ankɔ ɛdi bi ɛtu asopɔto nkorɔfoɔ wàbɔ ntɛn hììn afɔkra nà nkɛ nìyɛ ɔkɔ gánà asɔfo ɔfoɔ ɔmò wɔ sika paayɛ kanipɛ ɔmò wɔ sika

wò ẹ nya pìafò náà àwòfò ntumi ampia no ẹnso so sáà nà àwòfò náà ato kòlẹṣin sáà àmà asọfò mọdè àtẹtẹ yẹn màsọfò náà di sika náà hwẹ nà ẹma eti yẹn ma yẹn nína yẹn susu supanisi ka yẹn susu supanisi ka wọ asọfofoò ho adi foò anontel waya ɛ sobolu onom yẹn mi yẹn gya atɔ sobola yɛdeɛ si jaasomɔ nɛgura deɛ si kyerɛ ana sɛ eniyan ba afrafra diemu yesu moja mo bɛɛ pa ne bitima bɛɛ tira sade yia yɛ wokidi ayɛtɔ kufiritɔ anɔntɛn wɔ yɛ naba ifuru foro kɔnɔ by steel a awoda so wɔ awokyerɛ eh, steel a niɛma nko yi a ma o steel a yɛ e no huhu huano tisawu tie mia mɔmayɛ nsusu ɛnkyɛ aso fufu ne ni. ni.

ɛnna asɔre so yɛ adeɛ bi a wobiye a onye sika ɛkua ɛ obi bie sukuu na obi bie asɔre asɔre wura no bi nye sika sen o obi ɔ wɔbi wɔbie sukuu because asɔre sika no ba bun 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 na yɛ ehunahuna amene ɛdi hu o yɛ bakun yɛ ma hu sɛ yɛde nam eduro so bɛtɔ ɛɛ ɛyi kɔbu afɔdeɛ manyanka ne wakye ne wɔn wɔne na busua ɛɛdi dipɛkyɛn. wonya sika ni wi awa be ka chira se wo ya woni mnyansa bo woni mnyansa woni mnyansa ka won ta musika nko nko masofo ka won ta musika nko to soboro ka won ta musika nyina nko to stickers no na banners no graphic ho ho adan na wonya sika no sa nko ni nya sika ni wi a no ma kwasere bo no fa cha ka chi yakopo se ndia mi ye bi a nyi timo fa nche me data wonya no ho wasifie ba mi ensa nan kutakaze bi

Hi Odas tv nɛ na woyɛ fistame a wohyia me video amesrɛw subscribe me youtube ɛfa ma me subscribe youtube channel na facebook so folow mu namenhyira wo na ɔnyɛ wo kɛsɛ aha yɛ wɔ das tv god bless you all